Mama wakɔ wɔfrɛ me Adwoa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Na mmom Nyame nka wo, Nyame, Nyame nhyira wo sɛ wabɔ wei so. Ɛbɛma mpanimfoɔ no ani abɔ wɔn ho so ma deɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ no wɔayɛ ma ɛde asomdwoeɛ ne pɛpɛɛpɛ ayɛ dɛ aba ma yɛatumi adi mfiti John Mahama. Na asɛm a meka nyinaa ne sɛ John Mahama, ɛyɛ me dɛ bebree sɛ nnɛ friends yɛn nyinaa ne yɛn nyinaa yɛkɔ support wei, yɛ support wei, yɛ support wei, yɛn nyinaa ba awieɛ ɛnnɛ NPP kandi kandini a yɛyi no yɛ Dr. Mahamadou Bawumia, ɔne yɛyi no sɛ ɔbɛdi yɛn anim. Ɔde n'ani so adeɛ hu aba. Wote ase? Ɛyɛ ampa sɛ na wɔyɛ yɛn sɛ mate. Ɛɛ nneɛma bebree hɔ a wɔbɛtumi de suggestion aba. Ɛɛ rubber pa ɔbɛfa, ɔpa ɔmfa. Me deɛ menka sɛ wɔnka ho, wɔka ho. Na mmom ɛnyɛ ne nyinaa na ɔbɛte aseɛ. Ɛyɛ cabinet decision, yɛkɔ na sɛ bi wɔ no wante ase a, ɛyɛ dɛn a majority decision no ɛbɛ overtake ɔno ne deɛ. Nti ɔno nso so wɔ ne vision a nneɛma a waka no ɛna mepɛ sɛ NDC foɔ anaa yɛn nyinaa yɛwɔ abɔnten no yɛmmɔbɔ ho na yɛmfa John Mahama deɛ na yɛmfa ɛyɛ fɛn sɛ ma Bawumia so deɛ a wɔka no yɛmfa nto nsa ani na yɛhwɛ sɛ okada ɛne yɛfrɛ no sɛ nkokɔ nketenkete ɛno wobɛtumi akyɛlɛgye Bawumia deɛ yɛ wɔde bɛto dwa yi anaa. Na NDC foɔ no se nka Bawumia no yɛfrɛ no sɛ sɛ wɔnim yɛ anka ɔnyɛ no dada. Na mepɛ sɛ asɛm a ɔka ɛyɛ me dɛ paa ne sɛ na ɛne John Mahama ɔsan bɛyɛ dɛ yie because ne nimdeɛ wɔ ne tiri mu nyinaa ne sɛ ɔde bɛdi vice no ɛde bɛdi president no. Sɛ ne wɔno so biribi papa bi wɔ hɔ a na nka ɔbɛtumi ayɛ, adɛn na ɔno so anyɛ na nnɛ yi na ɔse yɛnsa mfa tumi no nhyɛ ne nsa ansa na wɔbɛtumi ayɛ? 4 years paa aka no, 4 years paa aka no, aka no a wɔba bɛbuo no, ɛnna ɔbɛtumi de adane ɔman yi anaa? Ghanafoɔ, yɛn yɛ nina hɔ. NPP foɔ, yɛnya nka bɔ mu na mesrɛ communicators no ne wɔn a wɔn ka bi wɔ mu no sɛ afei deɛ ministers no ne ɛfɛ chief executive foɔ no nyinaa mo nti nsi dwom, mo nyinaa mo mmra radio so mɛkasa, because mo mu bi wɔ hɔ a yɛ communicate to edwomfoɔ no, yɛka kyerɛ ɛfrɛ sɛ ɛde yɛn namfofoɔ ne adeɛ a ɛyɛ ne yɛano nduru dwom papa ba mo no mo ka ɛkɔ akyiri na mo hyehyɛ dɛm. Ɛnɛ yɛwi ne yɛ ɔmo a yɛwɔ 2016 ne yɛwɔ ɛfrɛ sɛ opposition no na wɔn kasa a amanfoɔ tie na ɛkɔ akyi no, wɔn kɔ gye power na na obi akɔtɛ dɛm cool. Ɛnɛ wɔnya deɛ ɔpɛ nti ɔma abɔnten kasa bi. Yɛsrɛ mo, mo nti nsi abɔnten na ɛbɛyɛ yia paa sɛ yɛsa de tumi ɛbɛsa akɔhyɛ deɛ ɔma ama ne NDC foɔ yi nsa. Ɔfa kɔdɔ deɛ ɛka nyina hwɛ, ɔmo yɛ dededede nyinaa nyɛ sɛ ɔmo bɛgye ayɛ ne yɛ bio so ɔmo bɛgye ayɛ ne yɛ kɔ akɔbia ne ɔmo ni problem na ɔmo yɛ dede nyinaa deɛ ɔmo paa no sɛ kɔm akɔde ɔmo akyɛ ɔmo bɛgye deɛ akɔhwe amena mu sɛ to. Nti mɛsrɛ Ghana ni bi asɛ deɛ Mahamadu Bawumia kaa yɛ no, yɛn nyinaa yɛmfa mati mu maka obi anto nkyɛn. Me na me support ɔnabo Kennedy Agyapong. Ɛnɛ yɛn nyinaa yɛato yɛfrɛ sɛ papa na papa koraa ɔno akora ɔbɛto aba ama Bawumia. Nti obiara wɔkɔ support candidate bi, yɛn nyinaa yɛmbra together na yɛn support Mahamadu Bawumia na ne so ade hunu a ɔno se the next chapter no mmerɛ mu na Ghana mfa no ntoma pɛnsira. Ɔfa Kwabena, meda ase. Wɔyɛ Nyame. Yɛda ase ɔnso ne Nyame ntena. Hello, good evening. Awa Kwabena, good evening. Na pom te sɛ? Ɛyɛ o, odin na fo asɛm. Mefrɛ me Ɔkyeman, mefrɛ firi Dansoman. Pakyɛ, kasa. Ɔfa ma memmɔ NPP party n'aba so. Na nea ɛdi hɔ, memfa mma yɛwura Dr. Mahmood Bawumia. Nea nti a mebɔ party n'aba so, ndra yɛwura yɛ candidate, the next president, Dr. Alhaji Mahmood Bawumia kasa wieɛ no. Anɔpa yi, Mr. Titi from NFM, other radio stations, the way a communication na kɔ no, ka baabi a yɛnya ne sei a ka yɛpɛ. Ama party no anya gyidie foforɔ bi sɛ ampa we are breaking the eight na ɛnyɛ ano ɛne yɛde ka. Na ɛndra sɛnea Wura Mahmood Bawumia ɔgyina hɔ kasaeɛ no, meka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛbusa John Dramani Mahama sɛ he is a next hope anaa ɔse daabi. Nanso ɛndra yɛwura Dr. Mahmood Bawumia ɛma yɛhu sɛ he is the next hope. Adɛn nti ɛna mekasa? Wotie ne nsɛm wɔde ba yɛ Ghanafoɔ nsɛm a ɛda wɔn akoma so, especially mmeranteɛ ne mmabaawa a atwa bɛl. Wɔn nso yɛkɔdi yɛ bet, yɛnyɛ adwuma yɛn yɛkɔdi yɛ bet nso a yɛsɛ yɛde toɔ ba abɛto so. Yɛwura Mahmood Bawumia sɛ Ghanafoɔ yɛ mmeranteɛ wɔatie mu so prɛ, monkɔ so na montwa mo bet, memfa toɔ nto so. E-levy, ɔfa first ne yɛtumi sɛn ne sika paa kɔ fie na ɛbaa obi sika sɛ ne mobile money koraa na yɛ ma hyew a yɛyɛ party nti yɛde sɛn ne. Nanso ɛnɛ yɛwura Mahmood Bawumia sɛ ade no ɛha Ghanafoɔ, Ghanafoɔ mpɛ, enti ɛnɛ wa drop ministers ɛɛ ɔse ɔbɛte so na ɔde aba 50. Ɛnyansasɛm a Dr. Mahmood Bawumia bɛkaeɛ no, ɛno ne yɛ expect to opposition party hɔ. Wosɔre sɛ 24 hours economy, sɛbi sɛbi o, sɛbi sɛbi, akwalaa a wɔdi 3 years kura hu sɛ oh, you are not making sense. Nanso ɛno na wotie nea Dr. Mahmood Bawumia bɛgyina hɔ bɛkaeɛ a Wama NPP foɔ ahu sɛ we are breaking the eight. Enti yɛnkɔ so na yɛnyɛ gyidie na yɛmfa nto yɛn ano na yɛn make bold decision sɛ John Dramani Mahama deɛ he is the waste and the waste and the waste. We don't need him because ɔbaeɛ no yɛhuu nea ɔbɛyɛeɛ. At least yɛn wura Doctor Mahmood Bawumia ɔmmɛyɛɛ president nanso nneɛma a wɔde aba ɔfa digitalization wɔde aba ɛnɛ drone service Ɔfa, hwɛ, nkankane no, nkuraase, nnipa wu sɛ sɛbesɛbesɛbesɛbe, yɛreku mmoa. Nanso ɛnnɛ, wɔde drone service baeɛ na NDC foɔ nte aseɛ. Wobɛkae? Anaa NDC, wɔse yɛde ba bɛtwitwa mmaa ho. Ɛnnɛ, Ghanafoɔ nyinaa hu ho mfasoɔ. Enti sɛ yɛhu ho mfasoɔ na John Dramani Mahama a ɔso ɔrepɛ tumi asan aba bio, Yɛwura Mahmood Bawumia sɛ yɛnka nkyerɛ no sɛ, now yɛwɔ future. and not past. He is representing the future and John Mahama is representing the past and it is past tense. We don't need him again. Yɛpɛ sɛ Ghana tu mpɔn deɛ a, yɛmfa Doctor Alhaji Mahmood Bawumia. Ɛbere before ɛmoma yɛn ani dɛ, ɛfiri sɛ yɛn adwumaden ɛbɛma yɛn abreki eight. Meda party communication director Yɛwura Ahiagbah ase sɛ ɛnnɛ ɔmama yɛate nsɛmpa wɔ radio so. Eh, Yɛwura Samuel Aku, Nyame nhyira wo wɔ baabi a wɔ biara. Nyame nhyira wo. Yɛda ase bebree. Piaw! Amen FM. Yɛda ase mo frɛ a gya yɛpɛ sɛ nnipa dodoɔ no ara tumi kasa nti yɛ a motumi twa ne tia kakra ma yɛ a anka yɛbɛpɛ paa na mo ara mo nuanom nso atumi afrɛ akyerɛ bi akyerɛ wɔn adwene bi. Hello, good evening. Hello, good evening. Atoban ne ni. Anga Atoban ni. Oh, Anga Ato na wo ho te dɛn? Nyame adom o, papa. Yo, mpakyɛw kasa. Eyo, mɛsan aka w'afiri kɛse me nkyia Honourable Kennedy Akɔmprɛko Agyapong baabi a ɔwɔ biara Nyame nhyira no bebree. Ɛɛ Kɔbena mmerɛ dadaada nyinaa dze inyim baabi a nna megyina me dze eyi na Honourable Ken Agyapong na ana m'ahoɔden taa m'ekyir na so ɔnam dɛ meyɛ party ba ntsi eyi ma dodow w'adwen akyerɛ biara ɔwɔ dɛ mo so medzi ekyir. Eyi ne da metsiee Hɛn flag-bearer a ɔyɛ His Excellency Excellency Doctor Mahamudu Bawumia. Ne kasa a ɔka no nyina, hɛn nyina hɛn gyedzi wɔ mu ma yehu dɛ ne kasa a ɔka dɛ it is possible no, ɛbɛba mu ampa. Na Kɔba, eyi, nsɛm beberee wɔ hɔ a ɔdze toto hɔ ama yehu dɛ eyi, papa no n'adwen mu ɔbɔ dwow ankasa wɔ amambu ho. Na ma ɔwɔ dɛ ɔhwɛ na otu anamɔn wɔ ho na merebɛka yi. Hwɛ, Kɔba, sɛ enam kurom a, itum hu dɛ dɛ ɔmama nankasa adzehu biribiara nnyi n'adwen mu, sɛbe, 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 biribi papa biara nnyi hɔ a ɔroboa abɛyɛ, na asɛm papa biara nnyi hɔ ara a ɔaka a ɔwɔ adwen papa a ɔdze bɛboa Ghana. Na mbom ma ɔyɛ nwanwa nye dɛ, Ɔfɔkɔma, dza John Mahama reka a NPP yebu no nkwasiasɛm bi nkwasiasɛm yebu no dɛ ɔyɛ adze hun nyinara. Ghanafo wɔnnyɛ tum o, enam kurom a enam kurom ehu dɛ sɛbi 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 ɔma muhu dɛ ɔsɛ bi a mibisa moho dɛ ah na Ghanafo sɛbi yebu bi yɛadwen wɔ famu dɛm. Ɔno onyimpa no oebubu ɔman yi ma yehu dza ɔyɛɛ yehu dza ɔyɛɛ dɛ ɔdze ɔman yi ɔdze kɔr ɔdze kɔr famu aa kɛsɛ ndɛ bɛba Accra na Ɛyi NDC wɔ car bɛ twam wɔ baabi na bɔhwɛ ɛyɛ zu ɛyɛ zu ɛyɛ zu na me gyina na me sɛ nti Ghana fo sɛbi sɛbi dza Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔdze bɛyɛ ɛyi vice president ɔdze n'adwen ɔdze aboa no ma Ghana school fees ndɛ awofo ahoɔdzen efi wɔn do ma ndɛ free education ado nti Ghana wɔn mu no mu biam nti dɛm akɔhwi no a akɔhwi no a former president John Mahama oridzi no Mesrɛ Ghanafo wɔ nya tum o, ntsi sɛ ɔyɛ hɛn flag-bearer a ɔyɛ Doctor Bawumia, ndze pa a ɔwɔ n'adwen mu a ɔpɛ dɛ ɔyɛ nyina sɛ obotum ɔayɛ a, ɔmbɛma ne nansefo papaapa na communicators n'enyi mbra hɛn ho. Ɔyɛ dɛ hwɛ Ma wɔbuee radio, wɔbuee phone lines a yɛkeka kɛn, NDC fo wɔka na yɛn nso yɛka na ade nyinara. No nkurɔfo tie no papa. Akɔhwɛ a NDC ɛyi callers wɔdi wɔ radio so wɔdi ka John Mahama ho ne nyinara nkurɔfo tie. Wɔ abere a NPP fo nso yɛn nso yɛwɔ hɔ a yɛn nso nneɛma bebree hɔ a yɛbɛtumi aka na reka a kɛse a meka sɛ nyɛ credit na mede kasa bi na nyɛ nyɛ sika na mede kasa bi. Ntsi wɔma enyi sɛ ɔpɛ dɛ dza ɔhyehyɛ a ɔwɔ n'adwen mu dɛ ɔpɛ dɛ Ghana wɔdze hyɛ ne nsa ma hɛn nyina yehu Ghana pa a ɔwɔ n'adwen mu dɛ ɔpɛ dɛ ɔsiesie ne dze a, ma n'enyi kɔ famu paa especially hɛn communicators yi a, callers yi a. Woyɛ wɔdze hɛn yɛ edwuma wie a na woebu hɛn eto beebi na enyi mbra ho. Ɔba dɛm dze a, na dza wɔahyehyɛ no so obotum aba mu. Ammba dɛm dze a, nkɔhwɛ John Mahama oridzi no, yɛwɔ doctors na professors beberee wɔ hɔ a hɔn nyinara so mpo bɛka dɛ wonnsua adze da, wɔgye to mu. Ntsi wɔmbɔ mbɔdzen ara na enyi mbra famu papaapa. Ammba no dɛm dze a, ɔwɔ adwen pa, bɔ mbɔdzen na ayɛ no yie ama. Nyame nhyira mo beberee. Yɛda ase, yɛda ase. Mankato. Hello, good evening.